ko ginam framam enam se ni ota ne nneoma ni hentu ontimi nsi ne wo medi enkomo na dan no ye koy de nti a nipa timi di nani hu no nipa timi te ne kasa ne se ye wo nneoma bi a ye tintim wo ho ye omo a enimde a omo na aba ba kire nti ye tintim sa nneoma nti sipa ti wunza wo ho pa wunza oba wo te se me chance wuram ti de bia me ka che nipa se wo gina ma ha na wo wani uhu ade du eni a omo de ama me bi di hu wo no ana ni a me di bie ma mo hu ya wo bo se me fro no osi abo nse wo bo se image bibi wura dan ni bibi bo wura dan ni so what ase aha na dwumadi a omo wodi ma de eyi bebre ye ka contemporary ntam ye nya nneoma ntentem eye omo a ahaban eye omo a hwe mameka dwumadi ba ko po mo ta di pan ye very serious nchiro hwe won se mo ta akoko to a mo te se doctor yera we mu na de omo yesa adwuma no oh sir yes we mu na de omo fa doctor no onti obe hajeju se hwan lawyer won se ma hwehwe doctor na me hu onso de sie tum credo hwan na be fa e omo a won na de omo di sa adwumadi no na etwere abewuo obi wo ase bi kutasika ono ankasa bo akiri oro ko to dem no na sika no so ate omo na yesa ana omo na ebo ejina sika emanipa Ewiase ade bi ewo papa wo mbia ye oboni wo enu nti na wiase ay negative and then positive nti me no me ti wo se me aya na me person ka me use me positive side no more than me negative side nti esa na omo so hu makoma mu no mu hu ye enu nti ma wo mbem me nti wo mota use positive energy than negative enu nti na nipa ye wo police fo wo mu ye okronfo ye den ewo mu sabe wo subonti wo hu bia de bia ho fa be obi de obefa sa na omo nso mu ye de ete nti wo no wusu no ban na be kire de wo benya so what I say aha sa na wo mu nti atwere ne ade a wo kan ni nyina wonsa so ni nyina wonsa ni nyina ya haban ya ebi wo ha na sunsun bi ta akiri so sunsun bi ta akiri so hwe na sunsun bi ta akiri obekọ ni sunsun na akwa kasa to okọ ni sunsun ni kokasa no sunsun na kire ni ma ope a obegya ni pakro no ama no nti wo ba na ye be ka kire wo na opesa ni ma na ye nya de yi hu musuo pe ana onya de kire sunsun nya kire de ye mfa nya pa ye pe ye de du kan wa na ye de na ekọ sanati odarma yenhwe mfonyi na etwei ana video etwei on se odi kora bi si wo odi ntofe gu wo odi buta bi na ohwie ade kokko ade fita bi gu mu no eno no nti ase ana ase eno no amane ne ekire sen akora me da ase mutia aduane ba ko pa won ta dipan ye ntwie no fo nkramoni beka no no omaduane pa no nti ene sei na nkasa ne wie mu nye ana me ko ba bi won se mo anya mentem anopa na ya na me de omaduane si ho ma omo ba be num no omo ba be num ebi se me de omo fa me no me ye den me no won nenam nti omo didi wo me ho ana omo ansoso ma me so bibi di so atase nti me so de omo pen na me de ama omo no mo so de me so me pen no mo ya den omo de ama me nti sa nwema na me ye nyina na me ye efre motie bia na se sunsun o ka ho aye adwuma de obi ho ha na okodi dwuma o baabi ebi ofa nafo ana ofa toye ana ofa puoye nti me from baabi omu bia manya emergency call esubontia bafie se subontia si from dia emergency call so omutimi si na keneneke omutimi ko frɛ eye opani no eye boafo na obefa me yanka se ode me di dwuma no eba na esubontia ni ye den edi nkomo na omo nso so no de nta me de sa nneoma we guo no motia ya de omo bia omo aye omo se omo no gise okrokro won omo aye se akwara foforo asabi obobo no fo wo hunu side sa type akwara bi tisa no aye akrokro so ho nti ono krokro no so abenya ne ope ba woni sa time no a over forget it enu nti sa amane na amane a me ye nyina no na eno na wo be hunu se kuku bi si ha ntame ewotwa ho hia sa de we su no omo ba omo ba lande eyomu dua omo si so omo destination no destination no na me signal on ntiro ba kosua da so onipa bia kra ye kosua nti nipa bia wa ba ha bia na eye den na o so ba be hwe won so se dua no so mfo nko a dia nsu to a na omo si dua no so afo ma ontimi ma so hu aha enu se to bia me fro mo na me bere nya won so hu nti sa de e wo na me yi ni nyina ya amamne ni amane ya me ye dia kire won se wadaro me hia mo pa emergency me hia mo mmra na monye de mo betie yasem eda se semfo nyina wo hwe ye ne nana mensa akire die city a odi frɛ eye
sunsum anaasɛ motia no ɛma ɔmo ba fie a odidi ɔmo dwuma ɛboa adasama a ɔmo wɔ saa yare anaasɛ sunsum haw no ɛno no na wayɛ dɛ wakyerɛ mu no na bafoɔ yɛfa mfikyire hɔ no wohwɛ mfonyini nso a ɛtwa agu no ahwɛfoɔ mohwɛ a bohu sɛ yɛhyɛ danhyia bi na kukuo bi si ɛfam wɔ ɛna nkwadu wɔ soro ɛna abɛyɛ ntɔfe wɔ na yɛwɔ ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ ntoa bi nso egu wɔ hɔ ɔno nso so dwumadie bɛn na nso na edi ɛboa wɔ dwumadie wɔ ase no dwumadie bɛn na edi wɔ ha yo akora me da ase saa ɛhɔ na wohu yɛ ntɔfe gu hɔ kwadu gu hɔ atadwe ne ade no wohu sɛ motia no ɔmo ankasa no yɛwɔ abrafo wɔ mu yɛwɔ ɔmo ho yɛ den ɔmo ho den abrafo saa abrafo no ɔmpene ɛma ɔno no dan ne hyia dan mu ne ɔta na yɛabɛrɛ ɔno hɔ na ɔbɛtena no ɔmpene ma motia bi ɛwɔtwa mu bi anyɛ den ɛmbɛwura mu bi abra wɔn report yɛ enti yes so report ma pani ɔbɛfa me nsa na wo so apene ɔpene sɛ wo so bɛka ho na sɛ amane na amamne bi obi amayɛ den ma yɛ ama wo na kyɛ sɛ wakyerɛ no ma yɛ na kyɛ sɛ so abɛka dwuma group no na sɛ yɛ den yɛdi dwuma so ho na me ba kuro yi mu kuro a me ba yi ba bie ni wa motie ni ba bie ni wa sunsum ni sunsum wɔ ha dada ana da nso ebi twam ebi so kodi wɔn dwuma enti saa pa na yɛ ne ya motie apa saa pa no yɛde ntɔfe ne nkwadu ne ade si wɔ ɛde ɔmo drink egum ebu ano nantwie no fo yɛde gu wɔ ɔmo ba bɛnom so ho ɔmo so ba bɛnom de onya kwanti wura ɛdan ni mu no ɛbi altar no because of Ewiase ɔbra na yɛbɔ no obi ayo grade yɛ minister yɛ assemblyman na o sɛ be president o betuma minister o betuma so no akotena presidency untimi we de ma mpemu sa o so obi so wɔ ha na so ɔwɔ ha obi so hu na onyagide sɛ ɔba baabi a dan ya yɛhwɛ ana sɛ baabi a yɛkɔɛ ne fikyire hɔ a yɛde nkwadu hɔ na ɔtɔ nkwadu otwiro ne din ɛka ne haw ɛde fanta ɛbɛto ɔmo altar no so a ɔrehyimu sɛ ne haw no to betwa so saa gidie ne dia ne gide bɛgye ne nkwa afisi saa woyɛ dia sunsum ba hɔ nom ɛnɛ nneɛma yɛde akogu ɔbɛkɔ sisi abo nsɛ swate ya lɔki no swate ebi abɛfa so what I say ɔba na woni wa ɛyɛ me asumasi me ba ɔyare ɔnte apɔ ɛdina kɔ dɔkta de bia nso yɛ kasa foforo enti we de ɔda nananom me dɔkɔdɔkɔ nie babo ade nie na ɔkɔ ne fie etimi yɛ adwuma ma ne ba ne nya yaresa ɛno no ansa na abɛyɛ yie no sɛ wohu sɛ apanase a woyɛ kukuo bi ɛyɛ nsuo ani numra ana ɔmo ankasa kyerɛ ne gum ɛno nso yɛ de sayare no obetimi ne nsa so ma bra wo ni o on de wontimi fa ne nsa so mfi sɛ yɛ wɔ gyinadie bi hɔ a yɛyɛ ne wɔsuo ho obi atimi kɔ we de ɔbae ɛyɛ maso yɛyɛ so ɔhunu ɛsen sɛ mini hɔ na emergency asi ɛno de definitely sɛ me emergency si wɔ ha na bibi si na mini hɔ kɔ motia na timi si fam mini hɔ kɔ obetimi no ayɛ adwuma mimi ni obetimi atra konwa no obetimi atena se na wone ne kasa abra mini hɔ obetimi si fam ne nkora din komo ana mere no din komo abla dan ya tum no mu din komo se bibi se ba o na mini ho nti munye se o so ho nti bibi si saa na mini ho a definitely no eye den na direction be free ba bia de aba ma waye ma ho aye den ato fi so omo so ba so mbebo nipa omo mba so omo be ha nipa wadaroma motia ana emoa etiafo ya na ye ba ya na o ka chem se din pa de emoa tia na ni din di motia enipa na asa ni din because yenye ni papa yo papa yo bone yo mo kwa sorry na odi ene etesen ewa ha oh okay akora oda motia ba ko ho no ye frɛ no ono ntamba fi o nkremoni ahono eduru sɛ nkremofo ye yi a odumika sɛ ono so eye kyiriwia enti motia no yo how is live your life wa ha no saa na motia so tie ye nkremoni wom ye wo de okɔ asɔre wom de osom nananom do gu nsan so ye den ewom but omo no de omo nyiyim omo nyina ye one wobetima ba na wo ye kremoni na motia na ma aya se kokan so anu na no suapem no suapem wo ti ono be karab saa so what you say aha nti anytime bia no dwuma a wo de beba no ehu so motia ba be hia wo kwan nipa a wo beba no wo ye sofo na wo ba ehu ba be hia wo kwan ono nso na ekwa kwohwe wo nchi na wo ba report ma buafo no de oni akokora no pani no so hu aba omo de omo nsem nipa na yeyi mu omo nim se we nkremoni we
we Kristoni ana we omo de omo se ni nyina eye nemu de ense yenye papa we do daruma ye ba ase no efiri wo no ene ye ba dem no ye hu bibi na ayekora ene si dua so omo ye de e woro yensa ansa na ye be wura dem wo no eno so gina omade yen e wa ha okay akura wadaroma de na obusa sa akura no ye ade a onse obi ho beba fie ha oba fie ha meke wako nam baabi wodi kan kura kọ baabi ebi asone okoye so kura na ho nye baabi a wo so wokọ ebi a obi wo kura kọ funu ho wan dwura no ho so obi wo kura no oba edae do wadware onu fi so wadware but enye dware no ye wadware wo ho wan dware eni 3 days waba so enti omo ankasa kire nubra ne nuama a medi be ye adwurare nuama bi a yedi be gu ho ne nubra bi a yedi be ye nsuo omo awo nuama medi gu manti nipa no ba na se ho ofin se den onya do nsa bompe a ye ho ate yes wadaruma so bi ba ase na ne ho agufi anase ono oba wabu ni nsa one nada ana wabokoro no waka modwehwe bi kura agu na oba ase na wamehu na nanom kura ka se abrantia na wadaruma mi ankasa kasa mi se me kra ho agufi nti tete ha ba kura ma menware kura na me kra ho nti kura na mbetima aboa no yebetima aboa no na emum no implications wo ho o se mpanyifo hwe se dwuma akwa no kokodi eni da ho no odidi ye ebi wo ha na bia se be okum nipa nkwa enye ne pe accident na asi ebi nipa na eta no so bekum na bia mistake na onu kokum no eno no da nchen ba wa hye de kum nipa nkasa ba se pam ne sasa mame no wo be yo nature obesa koye bio so ho aha eni ti media de bia de meka na se ni nyina na eya mpanimfo no me be give me my advice free me mpanimfo no wo ho ya na nipa ntemase advice na ni nyina me gifri omho ono no kohwehwe no hu se me fa we nka we de ekwa ya obefa so obetimi na nanom adi nkomo ewura on dan mu na ma kire wo yo but e bia na wa wo hawo bi hu agufin bi wa ye bibi unka se wo de we nkwa ndware awie okọ dabi ye wo niema ne niema bi e be ye e de ama wo nse ewura ho na adwae bi wo ho nse dwae ho eno so aye bibi sa omo a yes akure bi wo ho omo ankasa nti omo abehye adura ma o ma aduro no nyame na mekọkọ tete haban no o asa ase yentete aban omo a na be kire se aban we mi da beto kofa sa we mi da beto ofa ebi wo ko omo de badem wo wote wo sa wo so wo kwa ba wo ho obeba na ode aba na ede no timi okay enche bia ye be ko ho eno mba ho kwasa na wadaruma ahwefo mo hwe ye bebo awura eye konkro bia ho ye ne eye tumi ni ebe kasa na mebusa se ampa se wutimi ni tumi ebo mpu kasa se asofo nse ye bowuro sunsun wiase ne obusuafo ni bia kasa ebi ye bayi ebi ye sei tumi ye timi ni kasa de enu nti ye bobowura eye na na ho ne tumi no akasa na ansa na ye bobowura ho no ma memusa asem wi ansa na ye bobowura tumi o na se osuma se boafo mra eye ne konkro bia wa one dom se na eba odom de omo doso bet ebi gina gate ebi gina chire or ebi mu gina mframam so aja say by mostly no oni bedi akon nanam bedi akon means helper nti wo hwe ya na say go di dwumadie bi obi free inside ho by e ko dwumadie bi nti boafo free ho by wa say e friend na helper just wa kwate bro helper so aja say nti boafo no Ewiase enu na me nyini te eye tumi ne nti ye gbo ya ho na ye ne tumi na kasa ye de ye ka no se ntisa no ahwefo moso mo TV na ewo ye edwo so abena ase ubenya no so a ne number no screen ase no modern so be frɛ no person ni tumi bu mpu a so what TV na wo hu kwan abefa so a obetena ewiase ne wiase na wokwa ana ye gbo wura ho we omo dan you can me family to me for me mu sa omo de timi da ye beto ho ma oda omo be fa de e free ho e dan de omo dan nti ye bebo agu prensa ansa na ko me follow ho eso de TV ni KUMAWOOD TV ni ye be pie eye na mensa se de me ka no ibura eye motia mu de nwo na se ye ko eye konkro bia ho wo se ansa na bura konkro bia ho no aso bo eye agu prensa e di ntia because na no mo ho so ugbo ma kwa ba na so ugbo mu prum asa na ho ba e ago yo wo so wa wo na ago
Yeah, Asram. Monya kudu. Panic in the end. Aha, any boy for Cassia. Aha, ne just so happen as a hand and mood see physical money padding in the yes, or the man command a pa, who be you now, Monso. That was sorry if you were not to one thing until which I made it. Okay. Actually, more on one from over the final and Manenko. Akra ebaya se de na enu media KUMAWOOD TV. Meti say sebi nyo pe e na wo de kasa. Nipa de se ni ba ase ya. Nananom tumi esane ba. Tumi ni nipa de se ni ede edi gumo. Eti saadi a na wo se sebi esu be di adanse e ma ya hwefo o mo ne edi dwuma no. Eti se ne kre tumi esane ba amanede. Motia ifrihin ena yaza enutina empenfo yime se me nimi nuan mo embra na ayembra waso ye se de o kan no probeli wum de te saade a na wo me yehu se de amane na mamre etitie wadaro you ane me so me makwaba ewiase yese ye pa yehu ye behu ntina ekyekere boa echinye ntina ikum so mkrunsu a aya na ihia kana ehwe aha ana motie bi so ana 77 goals no sebe me de bi ana mo de ja tumi ne di mechi nyene ana ne afiri na mo apene so mo si pom ye bo ma tena se wo kure bi mo ye je so abuna se bi e ni ni enye agudie enye afene ye beko nti ba mo akwa ne mo no waba no sebe nyame pe na me de ye adwuma e wo mo ne pa o bi si pom on penso a on ma so wo hanti e be fa mamre kwan so ne amane kwan so sebe uko bi na so a wasa do nsa na wo de komano na afi ye hwe ne yesere do man kwa ne yesere so boafo bi mesi kuma ene ya kasa yesu de sem whisky yo we na de ba ku ya ebi mo mo ti mo de to na hwe enti no akra wadaroma branche ba ko no we bo ye de wo ko chako na wo ni pa so se ye di achoko gate we bi kananse akoye nsuo enu ntino omba pe yenye omoji ano mato atwe wo ano mato abo ti we bi na ya no moji na se de ye koya de ma obi na anye yi a ye de koya de osina na me be ya de no anye yi enu ntino mo be di atwi na yakọ na amane na amamne ase de isi ye ha no wako na yakọ di dwumadie why you nti we di amane fa wen agam ansa wa fo nkasa sifo ha amane nti fa ko si na ko nwa no so de fasi ne ni ago adaroma aha ene konkro bia ye boafo ana nananum motia no ana se emuatia ye muantintia sere o therefore e kire na mensa e kire umra motia umra mabam e ba se ade mu dware ana o se e dinade akunya ho e snap ana ikuburinsa e snap ene wa sisi di obedika ye ne se obedika ya pa won nam ha enam so mo ba enti wo gina mframam enti wo beba odin aye me asemasi nananom ye ba ya na o de dwumadi kro na to won anim si dwumadi ye enti a wo ha no medase aye me ku Facebook ntin bi ni nuanum ena ya ba mo nchen ye ba ya nya ne bonu kwa so e ba nso na bonu kwa so wadaro ma mo ni nchen ye mo fa fu so che ye kasa nso na ye ya ama ali a che ni nyina ne se ye di dwumadi bi ayatu ndi Ewiase Nna H o ye KUMAWOOD TV ni nyina nse ye ka de hinta o abrabom sunsunsemu de kira adwen ma ye nipa edi abenebene ye wa asase so efse Ewiase no e bienu yesunsun fam ene honam fam ye de o honam fam o ba sunsun ye ka bi ebia ne afom ebia ne kan tro ene ye agagu mu fi ebi so ne kan fe
ɛno nti ne aba mo na sɛ yɛbɛgye saa nkyerɛkyerɛ mu no sɛdeɛ mo sitie sɛ mo bɛbɛɛ na mo akyerɛkyerɛ mu de wi a mo sitie sisumsɛm asitie no me ne mahwɛfoɔ yɛate mo ne na deɛ yɛ ne kuroturo do fiti ɛyɛ ɔbɔ adeɛ bɔɔdo soro no ɛbɔɔ mo no de sitie ɛwɔ mo so mo fa mu no ma mo wiase ate ɛwɔ yɛ so yɛase tena ɛna me baayɛ a mokura mo nsɛm mo de ma wo sɛ wada na mo sane na mo yɛ di nkɔmmɔ tia wato ne sɛ wada ɔmo baayɛ na na fato snap no so ko ne nkyɛn wɔ saa no ani yɛ de mo makɔ aba obi ani wɔ de ne kamera wura hada gisa mo si bonten no mo sɛ boafo to wasɛm boafo na mam kwa no kwa me mam bada enti no aha ene want oba si for ma wote ha oba si for ma na wote na ha wote na ha oba ni party wote na ha ebi wa wobetumi aba no gina dan no enso na no sɛ woni eni enti no kamera no wa anti wo film confirm ye o confirm na kanipa kwa na oba ye bi enwura we a wo sɛ bi wo ha media na mse mi hu wo enti no wotumi gina ha obi o gina no on ne sakula tuuni ko nipa nye bi wo so no te ana o hwew enso wonim na wo gina ha kamera no wa ha ne dia a wo free ha di ha ene wa so ye ti afi ne ye bekọ na akoye nyankoma de akeka me wa bom ni asre so obetumi asi form no ne nipa ababa ọdọ na be ma so ba so a on so gina bia we ọdọ ma ese be ma daddy be ma otia we be ma nkasa ni na me pacho ye hwe eye afede bi a wo ko mi so a eno so gina ma de a otena se ne 90 azu ni menyura ne ho a wo tena so motia ne die ni ana ote so edwuma bi ba na edwuma no behwe a na hwehwe a wo hwe mu ni wo hwe mu aha no wo hwe mu de ka nsem ana wo de soma to mo awunuma mo didi we kodu ne me beto won se won ati bi wati edi yu beko me bia na ode eyina to chance na no so nye hono na watwatwe wadamo ye hwe eye snap kodu doko ene wase lese eye nuane a omudi ana se yedi ya paye ne ma omo ade omudi we o ma no numbi kodu ni bi won se wa no bi ni o we so kodu wadi eni wadi ni physical wadi mono ayefo mono ene wadi we de nya kodu ya biscuit ni na no wadi die no wodi egu bo sa no mo de bibi beto ama no bibi won so a da bi fan dem fan to hase we de onya bon onya mfome duane o wundi doko de on pepa etimi ya hama o mo timi san tweko o ba na kokora kokono de ko nti wadaroma ye kwe na arefo se de oba fo kan aha na ye altar na konkrobia se de na Mose ekuta eye de apamada kana ye konkron ayada kana na odi Israel for anase Yahweh ema eko eye Misrim assassin sa ko be na yeso so ye ba nanan fomu a aye konkrobia 2 minutes ane a obetena ase ehunwa mu wa hwe camera mu wa bowura osunsum sem aka wa hintasem na oba so a ukuta nsem hina na odi ayi apaye na so de ama na so anu na so de akọ so so ba odi ni di ama no nti oba no oyi unchi a ono so kọ a wa je hina okọ otimi fa kọ no de kọ o de kọma osunsum ne wo fie no one ne kodi nkomo sana etie mrepa mu no ibedi mu nti nkomo nyina no ebeba ene emma bibia wo mise nti ye nyina ma etimi na mise ne omo kira mama me na amane mama ye nti dasebo a eda na yesa beka wo Adaroma yankwe Kantinka wapo Adaroma au wabo Adaroma papa da mama wa.
Pia. Kwa dawa mwana kwaba. Tunasi mwana kwaba. Bema mwana na kwaba. Nana, kwa ma menime dwuma fo ya makwa wo. Simu hoti sen. Awoden ye ho ye obari dinti. Ene mu dutumiti ye ho ye. Hey, pasu wote wonka che. Enkre amanamani ye dwuma yinti na mbere no kwadaroma akwati ayi eliti na munti ye kan. Wasimu bai doko sempa na mode brero doko mode ni brero ne die wo hen bisa agora bi menka be menkyere no da ara kwadaroma bofo dia akura wasimu na mpese mu hu won me ba so se de okan kure epese ehu ni mudi nkomo kwadaroma ni tini yo ase kwadaroma yo wase sabu opese mu hu no pa me ba kwadaroma yehu ni ododo ntini ba ase no na ewiase amansan ye ka fom ho se munye ni papa munye ni kure munye se iba mo nchen a moji ya de pa firi ensem no ya tie firi ma no sai na musitie na ye fana mo wa ye pemwa ene be fa lo ko kwadaroma wase opese hu na obema waba ho oda dibia to obema wabe fa kwadaroma oso obema wabe fa de no na mpem mambe bi obi obachira mmai na waba mohu sende oti akura kwadaroma ida so wadia ya tu nemu waso obekọ no akofre de pani abansa ofre ko afọ aba ya ase akwadaroma oko bedi akono we ni the warrior bedi akon ono no nkasa the man wobo bedi akono ni se bro fukase mo afre ne said the warrior I don't know ko na de hwere ma na no kasa ni pa ye wo wiase ebi ye mu nti me catch us in ndie mpesa makase pi ni besi ko nti mo en fe ni bi ma
So no so to be for na me one the back. So no di kwa ndu amari. Eh. Obayi kereche jama kwa bo. Akurase mo dabrem. Kede bo de boko si asoro ni on kwade ne sa wode wo. Akura wada Roma. Akura wada Roma o. You. What say? Oluma say one of the one manage ni minimum watemo nka efise bedi a nkoko frɛ no sɛ wanya hɔho ana waba no wanya kɔ frɛ no ba nti wɔn watemo nka na waba ebiti mu asɛm Akura wadaruma minimi gwenu ba na mpefo na yiye na yedi dwumedi ada ase bedi akono ne ɔso wɔ pɛbi o to yɛ kasa ebacho yedi dwumedi bi o wɔtenta so ana TV so ya to di Ewiase Nna H ɛwɔ KUMAWOOD TV ɛna Esubonten TV ɛwɔ wɔtenta so na minimi akɛfo ebi a yɛka sunsunsɛm yɛni mu no yɛni mu hɔ kwan no ɛnam sɛ mo hɔ no ɛna yɛse ɛna sade yɛbɛba ne abɛgye ɛyɛ adwenkyerɛ efisɛ yɛdandan me nipa no de bia yɛkasa yɛse ɛyɛ motia ana moatiafoɔ no sɛbi ebi mfiri nyame ebi ɛyɛ trɔfo ebi so yɛ azaa yɛka nsɛm bia ne mfata ɛwɔ TV so na yɛba wo nkyɛn a ne sɛ tumi a ɛkasa tumi abuo nipa sɛ ne korɛ sɛ ntesa sɛ tesa wadaroma ɛno nti na me ne me nua no yɛba sɛ yɛbɛba wo nkyɛn na woyɛ tumi ne wadi nkɔmmɔ na deɛ hɔ no ne korɛ wɔ hɔ a ɛwɔ mu so kurom a yɛde wɔ ase no a yɛka bi no wadaroma ama ɛyɛ me mahwɛfoɔ ate bi wadaroma ɛno nti na yɛbɛdae ato a ɛyɛ wo de hyɛ kronkron agya mensa na mensa ɔmo ayɛ ne no nkasa wadaroma yɛnate ne ano so da wotwe bi ampo asese wotuma jeje mutata momafro atiase nam ɛyɛ ka aba bɛka ne nsawa mo so maba de ono so onyi mo mada se ya kyekyere mo abo edua mu ya kyekyere mo abo ɛdan mu so ya kyekyere mo ahye nsu ase se obo ase ono so bɛhwɛ mo twene nyina mu ayɛ de de ama mo anti yɛrɛ yɛ dan no ase se yɛ ba when you no do adan bi ama yɛ se yɛ kɔ do de saa so pɛpɛ nna no asɛm ɛne yɛ kɔ ba mama sɛ ti ɔse sɛ wodwuma di a mudi sɛ mudi dwuma pa na nipa bi bɛtena baabi so ɔbɛte mo asan sɛ mo wodi mo dwumadie na akɔyɛ ɔtan mo bɛdi dwumadie na akɔyɛ sɛ enimbuase ba de ɔno do bɛhwɛ na ɔno so atwa ne nyina mu ɛde ama mo sɛ mo ba na na asi die mo bɛkɔ de da sɛ bo a saa nneɛma no de ensi ɔno so bɛhwɛ na waboa mo sɛ mo de akoma pa ɔdɔ aba no so de akoma pa hyia mo ɔno de wɔse yɛfrɛ na helpa ɛgya bɔ for help so kwa be abrami na bisa abrochi ndi ebe se jama ko na se wo behwe o mu ana wo yɛ sɛ ko ma invitation ana me ma no papa na se na abrami na me se me kwa me ba bi mo se de o ma me nko kwa oh amia si wo ti ka bi man why
Akra baba. Akra baba. Oh, baba. Abi nipa no kwa mfim bi nkura. Akra na lo ma. Mo jabe de Ewiase Nna. Akra ye baasi ya die hinte nipa da sani wasase so. Ebi mse susun bone, ebi mse susun pa. Na mo wo de ye busa, mo tra bia e wo Ewiase etisen. Na mo firi he, mo dwuma de be na mo bo nipa e wo aye asetire mu. Ye nim se enam so na yehu enwoma bebrebe. Ebi mse ba mo nchen na ebe ye ade fefe bi tse ka. Ebi se mo na mo kira ya aban. Na nso yefa ni mu ye ni ehumu. Enso obu oso ontemo ne, ene mpate oni a. Na hintasem we kwa ben so e na meko ka kire enipa da sene mo asase so. Odaroma boye mu komo kakra. Beda was. Odaroma. Akra. So no na boa for helper. Dario. Or say I dear ye hintasem, and I'm say omo a hintaye. Omo a hintasem, and I say omo hintaye, and until omo was form, and I saw one baby as a cell of boy nipa. Nunti crown or bias will be team wasem. It's on no hintam. Let us say, man to go for say. The buyer no, you're telling me or catchy. Cause I will send no tear. No be a brunia with me back. Obeka kasa na ote he ebi nso omotim fremem ebi nso omuti diem ebi nso omotim botan so na se enya ni ehemfa na ote akura wo de wadawo se de odehie esubonten wose no wose de bia echi ni ebi se mu wo fremem ebi se mu wo he ebi se mu wo nwuram na anye bia no ehemfa pa na ya na mo na bia na obehwehwe mo wadawo Apa wadawo ayefo yeda se maje berma tenase na yakohwe eye nana asane yeso so te de eye 2 minute kan impunu ene ne boye ne nsem o kan what be na etisa Ewiase ehu bebi otie ne nsem o kan say even cry no sebi pilot ono otuko wiem prampo no obisa me say ohu nyame da na oto no o se Ewiase no ne kore hwefu kontompo ho menwie unua bone dini kroma unua eno na odi jaye ni djumadi odie no apart from nipa sebi onya na adwen so ope yaresa no bibie nu o ka ontimi nyamwa nana ene se yare na wona ne se yare nana wo ha ye pese ne ntwekomo akra okay yeah se de ba ye tumi ni edi nkomo oje efefe so ye de eni ehunu yate ne saa pepepe na obi so ba eye won nchen a offer number 3 ya nchen a wadaroma saa pepe no so be hunu akura weda say wase mo waken saa pepepe oba aso oba ba bi na se nipa no mfre tumi no a na che se enya no kware enya ha se de procedure of follow ya na se ye kan say de u follow ya ansa na kwa the same thing na de nipa ye den e fa so pepe so hu djumadi bi beba na yaresa so no ankohwe anche de memenya me ni hu de meye enti se bi ma no ka cho san yare wo ba me yiri se me nsa enya no kware unya ba na do yare ba ne dia down no akohwe ebi kwa ne yesunsun bia na ta akire physical o ba ka kire wo you see na bibi na ta akire no akire akade na ade ni kire ne dia ka no na ho ato enu ya no wadaroma ahwefo ehwe owo busa se na djumadi be na eye boafo esa o kanse mebrebe se onde yare bia wosa
ayare me nupe ene wonsa uti na asem wa me pese maje ne kasa yede akama na oba wane fata ese oba eye ejoso abenase na o telephone number enso na odi ato obi bia sese oba obi bia hwe me wa se no last month black Americans ba enye se wa me adwuma o nipa na penti black man na penti ye ho na ya hu ye ho a ya san hu ye ho se ye tamfo otumi ba be hwe wo mo keke o be hwe wo keke okọ na o chemade ko ti bible no o se eye obo ade de doba panyin na odi kan ba asase so ye satan na satan ba Ewiase mu no ne de ne wo ho enipa firi fa ne bae na ono so no oyo hwan onka abode no bia na adenti ne yetu na saram se ono enipa wonefo na yemum no enti eno wa asetena mu yase ne mebusa nse na asetena dwuma be ne odi ma ye se ono emwa enti a ewo enipa da sani asetena mu na de ode de emaye enti owo ma adasa wona mo wo aye atete mu na de owo ma omo enti ena medwe ho se edi enti ena ye nipa adasani ye pentem buantem ewa ye enwumani akwa de meka se bibini nsua de bibini nya ne ho abotre me ansa sa sunsun no be si for mama ene mu hu ne amkura sa de owu oba no na wakwa ketwa na de wi ne kura wo no obi meka se mo tia keke o kan sa na obeka wo it take 7 to 8 years ansa na sa de etimisi bibini be pentem obejai kura emuti na nipa bebre years sa de wi no onsa nka esi stars dodo na ne ba asi oje ni munyam ni asofo wo say me pese me pam dua so no ma me ni aso no ma me to bom pam wo star bi be ba ha krampa won be ya de obehwe bi keke you are welcome ye pese me pese aranse ye pese hu say say o mo nya bone mo ti anya de bone mo ti a wonya de bone what say mo ti abe bone na tese me ejina me ame wa ha no me na mafa bone bi ahye mitirim ana ma me mama na edi if is omo nso de bia na mo adwe ni se omo no da kwa ma bia omo nso bu ho atan de bia on ka kire me se de me ye bia me bu ho atan no on kra no wo me bu ho atan so entino obia you are welcome che se me se why se bi obi ni timi ba na waba obehwe o ni timi ba na oba ba behwe mutia on be yadi o okura de sa kakra ni bibi kakra o pese hu no oba be hu won ne ni age ne otwitwa some pictures bi wo ha ne ni age aso me ko ne yonko bibini eka bibini ko kana na mensa ko wu eka na mensa ko tumi ekuta ni enka hwere me eka na mensa ko ampo a ne se senka obi ampo me na menya bonsa enso bibini aibuni ono no efi kuru bi so no ono afama wa atu nansi ye wo se ne ye ho na wafo ne ye kan wasem o obi ye se member German member omo pese member okeke invitation omo hu ye no enso bibini apenti ma osofo bi nka nkyro suade oba ha na on be ye adwuma me nka se chinchina bla be ye adwuma woni dwuma bia bi mi ya ha na obi bia wutimi ba be sra o anya force ana nye challenge nso opa challenge nso dia obi hia young boy eno dia oba no kuta ni tuo so atase se wonsam ye dia na se wonsa ye dia ni yebu mu so atase oba na wonso be suade owuso be hwa ade a you are welcome meda se ene behwe motia mudwumadi a mudi no asase so eno na ene eye boafo ebeye mpu ne nsem okan bi na hoteye no eno so na naso di ato so no amanne amamere kwan so ye faaye no eno so na ohweye no na meka mo se dwumadi eye KUMAWOOD TV ene so ya se itimidi baaye abenase ema wo so hwe bi nana number no ene wo screen ase no wo betimi afa nana odalma o number no be number na esi di asemo esi aso ye di hade bebre number no 02496 50 703 ana our friends na no ya tai busy nti no our friends 055 44 62 557 me dem wa juso abenase obi ko family din say na mensa ono na 77 goals anase mutie do so a na se oba na on be hunu niam ayi a kire wo asone so unyimi su ma dem ho ene wa on be hunu sa mesro wanyame a mo bi family din ko tanda bi en ka so ono mesro Ewiase ade a papa wo bia no boni wo ade a nokro wo bia na e na zan ede e wo ba bi nti mo bi na da wo ye ti wo no yenkum nipa ye gi nipa nkwa nemum na nhyeda endin samoni bi entia obi so din samoni tie obi na odo ba ha dia ye be pa na hyew boafo do babu anipa
de metima ka che busuafo ano me da se esubonten na edi edwumadi hu chiame ana obetima from Kofi esubonten esukitu yi pebre o from side we nyina meje so na hye ne so ebusa tumini se efutu be na oyede ode maye o se ko menye bone endwe bone ntie onua kusu enwe bida na o hyere konkron obo ade emfen kodru dwodwo na me bisa se wonu obo ade tumi bisa se odo so do timframa motinsum de ne je nyina isufre na obaje yeso minua hwa na osufre no bomodi an se obetwene bibi na dwa ade hu mienu oba bi okubia dwe hu mienu na me ka mo se oba na mensa asoye na when tumi na nkasa na nye aha na onede ekasa because obet studio bi o se ono enye ono na esa nipa yare enye ono no ne kasa enye ono no obeka na we intasem na emu no tumi na ede esa ne obeka intasem on se bi video no sa hwe bim video no ede etwagu no on so ono an kasa ena oni edi nkomo no hwe ibewura ono hwe eye ni gina yeso na onte ho nyan kasa di mani edi adanse saa nso na menua no mo de ba yanso bia nso koyo nso so edi ni edi adanse se tumi bi wo ho a yehu no wo ho ye medi atro wa ase dwumadie no enye ntro ana edi edwumadie ni kuro du do nana tumi ni sane yo so ono so bi ka kire o se sikaduru wo a na ewu ene ka no do to achi nokre fi se obi so oya wonwade wo yisika oyede a me di kura me wanwase ne bibia me huna wonwade bium me mu se kurubi wa na kurubi yede etua so di kura me kura timi ka chem se bibie ni wa ye fe se fasika gu ne nsesa hwa ne beka mo wagedi so tase me ma yenda dawo so me o ka nokra bibini mpe nokware na wahye mebo o se obemo ba me susuma so masane yeso me altar no so KUMAWOOD TV na obehye aka kiro se obeba ho obesane si so obeye nkonya bia mu se omo yi sika na momo no se oba ma na yesika dura na se dobo onye na ono kasa no obeka kire ye se bibi se ni wiase omo eho no na momo no se oboa se kramo aboa se loto number no ono be fada yemu di abrew nanso o kan se nana ebeba KUMAWOOD TV live nana ebeba KUMAWOOD TV live na wotwesene nana eba obeye kramo ade amaye obeyi nkunya se ntofe pan biscuit nana obeyi dan eno de enye me na me koye omo na de me ebefa be mu so mi wase me bo so ba ba be de me nkoka ba na obeyi wo wa na me kande enti me na me kan se ma ni nyida wo so omo de me beye me cruiser enti me de enye me pe me ni wase bawura o wase me na ba ene ko me bawura o me na ba enye se ba sa bra sheyi da wa asema tu ayi mo gina wachi da na mensa na otene nka no number no screen aso betimi afa we edusua obetimi ba na so ni abidi ye di aba ye se die ni hu ni di wa danse papa di bi o ka na odwumadi se